ama ejake ono so enya suwi etina pese ediama eti ye ade no o panso ene no panso eti besre de edri no ye bitwaye ediama ye ba gifo ofusu na wato so edi amaye ye pambu bia evri ene de panso besre ye no ma ho fefo besre no mo fe bi na de besre besre no ko tika kredi enfama besre na min sramo pa you na memma mama mo sama mo ni ama no mo ya de mo ko ma ti mo ko bi mo ka ma me mo ya de mo ho fo ni na e tram mo ko ma ti bi aka mo ko na mo mbe ayi ma me mo ko ma ti bi ma me de bi mo ko bi ya pa ya e ma mo na mo me na mo bi esa pa mo ko ma ti mo ko de pa se mo ko bi mo ka ma me the battle banded the Amamo Montumbo and a Montumbo. The battle, many interested and I'm not the battle Montumbo. So they will see the I can't follow a big yes of the short drive. I don't know about Bama no both staff. Mama boy to the coach to the government. Said the IO pay, said the ultimate. I didn't find so. Yana, Yawahi, on the media, myself, I'm not what you saw. I'm myself. On the media, what you did, when you saw. Hey, who are there? But I was on the media, myself, correct money. Myself, correct money. Myself, Namidi for the RPG. I had now suffered the RPG. To come at money. Could that come? So I'm coming to the money. So probably this year. Okay. So probably this year. The battle hanging out. Or this for the drama. I'm not the money. No comment money. So for the year. Now, Mr. Sister. Sophia. So. Let's have a hand. Let us show. Chairman. I think what you are going to do right. That's a goal. What you can do, am I right? Right.
mesrɛ ɛdɔmnatis eti ɛnɛsɛ ɛkwan no na mu ɛnfama yɛn sɛ ɛbɛyɛ obi ba a ɛpa no bɛtumi ayɛ dɛbɛ afɛ mu aba mesrɛ deɛ ɛtwa toɔ ɛha abusuo ama ɔmo hwɛ eti mi ni ama no mesrɛ mma na wɔma mesrɛ aha mo ɛma me mo nkɔ ma kyidi ama me mesrɛ aha efifi na sɛ onye media na wɔfiri ama me aha mo mesrɛ so onye media aha kɔtena me na mesrɛ mo dodo na mesrɛ mo ɛfɔdi wo mɛpa mo nyinaa m'akyi mo mesrɛ sɛ onye media mesrɛ wɔ kɔtena me fɔni bi hɔ a ɛnyɛ media fɔ nua mi hɔ yɛ mesrɛ ɛyɛ na wɔkɔtena me mesrɛ wo na afei no mfifia no ɛna wɔ kamakama paa ɛne deɛ paa so ɛmɛɛma na wogyina ɛmu no deɛ tia no sɛ mesrɛ no sɛ obi ɛba a ɛma ne ɛnyina hɔ ma no ɛntwa hɔ na ɔmɛsɛ nkɔ ɛna ɛmɛɛma no so sɛ moso mo dɔɔso a ɛhɔ bɛtire eti ɛhɔ no so ɛnyɛ kakraa ma yɛn ɛmɛɛma no a mogyina hɔ mo mɔnya no one after the other ebi bra na ebi ba na ebi kɔ wei bra na ewia ba wei bra na ewia ba eti dodoɔ na ɔfa wuli ma ɔmo ebi ɔfa bra bra mo ojuma de nyame hyira ɔfa bra mo ojuma ɔso bra ne mo ojuma bra ne mo ojuma wa yɛ ɛna tɛ na mo ojuma wa yɛ adeɛ a obi wɔ sɛ duro nkɔbɔ wa yɛ na wuli ma ha se no gyina ha se na mo ate wuli ɛfa fakasa dɛ kasa kyerɛ no so mo nkɔ mo kyi ka. Mesrɛ efifi anum deɛ baabi ɔkyerɛ na gyina hɔ na ama me gyina hɔ a ɛma me. Ti abusua yɛ maame no ma ɔwɔ ɛfa ha yɛ ɔsantu yɛ ama mpanyinfoɔ. Maame yɛkasa wɔsane ho bɔntina sa ma ɛnyina yɛwɔ ha se yɛyɛ amana yɛfrɛ nti yɛfa kɔnya nso ne nti nsabɔde a adu soɔ ɛmfama ɛyɛ abusua no ɛne deɛ mu ɛyɛ adesɛ abusuapɛ yɛ wɔse twempɔ tɛkyɛ bɛma twɛntwɛn koma papa wada wo no bɛkuru baabi a wɔbi atie me ɔfake papa aso adesɛ wada wo no bɛkuru na wosɔ de wɔso atwɛ me ɛdwafrɛ no nyinaa motie me anɔpɛ no ɛyɛ adesɛdeɛ neankasa madeɛ nyinaa ɛntɔfoɔ hene a wɔwɔ tiktok ɛne ntɔfoɔ hema ɔmo ne gyina ha yi ɔmo tiktok no ɔmo deɛ ɔfa adwuma yɛ deɛ ɔpɛ no ɔmo yɛ pɛntɔfoɔ ɛyɛ line mpakyɛw ɛno na asantefoɔ yɛ sɛ bɛka ne sɛ kutuu wenya ntɔfoɔ deɛ ne bi asɛ bi ɛyɛ asante akadeɛ asante ntɔfoɔ ɔmo ne gyina ne nkyɛn sɛnea mo sɛ no mo sɛ ɔsan nwe bɛma bɛkye papa yɛadeɛ nyinaa ne wo ɛnyɛ sɛ na nkeyɛpɛ ne sɛ ne yɛbɛgyina wɔ yi asa bɛbɔ nsara wo na nka yɛfra sɛ ɔfake ɛntɔfoɔ hene ɛne ntɔfoɔ hene ase ɛwuru tɔmo sɛ sika premier ne ɔmɛde ka bɛkyerɛ bio anɔpa no ɔmo sɛ 200 Ghana cedi monye na sɛ onyini to a mode aka mpata agu fam na nim sɛ wobɛgye timagyama na ɛma da ase ɛne ama afoɔ bɔfɔle yɛsɛ awisia wɔda ase na ɔbɛbɛbrɛ ɔda ase anɔpa no na ɔpɛde bɛdi anwummerɛ yɛda ase mepatwɛ wɔ nsa wobɛdeɛ bi a papa ɛbɛso kasamu no mepatwɛ fa wɔ nsa wobɛdeɛ bi a tɔtɔm so na me ɔnhyɛ mo na ɔnhyɛ mo yɛda m ase na mode akɔnse ɛpatwɛ mo sɛ yɛne dɔɔso ntafɔ hene ne ntafɔ hene na tiktok ɛhɔ na modi agorɔ no ɔnhyɛ mo yɛda ase papa ɛba abɛsom ɛbɛde kɔmase dɔlɛntɛ ɛgyae kasa mu no nyinaa deɛ ma ɔsɔfo ɛnyɛ yɛsa aba abadɔkɔ abɛgyinagyina ayɛka na ɔhyɛ mo nyame hyerɛ sɔfo me kɔɔfo atomato so wo homa me mesrɛ wo yɛbɛba mo so ma bonom kamakama de ama yɛ mesrɛ wo ɛne deɛ kwae so yɛn a yɛdu sɛ yɛba bɛhwɛ no ɛyɛ mesrɛ afei ɛyɛ bɛpatɔ protocol no bɛpatɔ mo nsidi obi ama yɛn mo nsidi obi ama yɛn ɛne deɛ kwae so protocol no nsidi obi a afei no ma wɔn a wɔwɔ no nyinaa ɛmfiri hɔ ma yɛn biribiara nyɛ asomdue mu biribiara nyɛ bɔkɔɔ sɔfo akɔaba nyame hyira ɛne deɛ kwae so biribiara nyɛ asomdue mu biribiara nyɛ bɔkɔɔ biribiara nyɛ bɔkɔɔ biribiara nyɛ bɔkɔɔ ɛnyɛ ntɔkwa so ba ɔfa ɛmpia no
Dabi men piano, Madam La. Madam La, let me shout. Bachabra. Let me shout. Why? Let me shout the brain. What's it? I go for. Let your man. Any other question? Emma. The Bachamus is the coin moment. The Bachamus is the coin moment. No, any other question? No, beyond for and farmer. Winning the summer, Mama beyond floor. Baby, I do a child of mine if for confuse you. Now for ordinary man, let your man away. Now I feel on the atoso. Now send you to say anything to me. The Bachaman and the Mamma so. The Bachaman and the Momo, so. Why? Stop your own money. The Bachaman send you to say anything to me. I was young, I can't ever decline. Now for no. Omapa ko hwe osonjo ma ye enu ati eja sore le ma no ebe ko hwe osonjo enu di toto e di amaye ebere nu nti le se yema kwa ma